Otumfuo Osei Tutu II kakra enim wɔ no ho ɛwɔ efrim panimfoɔ de ne hu de ate wɔ panimfoɔ hɔ de akenkan wɔ ngoma mu twakosi sɛ yɛwɔ Osantehene abosome enum ɛda ɛtɔso num ɛwɔ mfie afe apem ahankora duonum emu ɛgye sɛ mfie duoson na abɛsene kori na edin a papa de ma no yɛ kokudua sɛ benya do adehye no nso yɛwo ba ma bia no ayefrɛ no berima oba nana ndi wo swar no kura no hu nya ni afe no kura no je sɛ wo yɛ bema ema no daache wo betimi adi Osantehene ndi din a papa ne maame de ma no yɛ kokudua berima kokudua na ne maame nso bɛyɛ Osantehene ndi ne maame ne Osantehene afie kobi sɛ wampema ɔtɔso mienu ya ɔno no ona ahema ɛwɔ Osantehene mu ɔno ɔtɔso dumiɛnsa obidi Osantehene mfie afe apem ahankron aduosonson kɔpem afe aduonu ane dunsiam abusua ɔdemu no ya ɔyoko abusua no nso nkwanta de dem kakra ya kyese ne titiru no a edi Osantehene no de efre no ɔyoko kokɔ ya no ɔyoko abohyen efa no efre no ɔyoko abohyen no ne fa baabi kuma baabi efre no ɔyoko kokɔ no ɔmo enumu na Osantehene efri na nomu nso na gise ofri ansa na otimi adi Osantehene na ne maame ewo enum ema mienu na ema miensa na ono ene kachiri eba pani no ono ye oba ona sesi a one Osantehene samre ya kase ne papa efre no nana boache dankwa ofri oye Osantehene brahia hene Otumfuo brahia hene brahia no eye atumtufuo ana omo tuotuo no efa baabi na efre no brahia na ne papa no nana boache dankwa no ono no ye brahia hene na Osantehene enyini kakra no nso one ne nana wofa ohene ba mensa bonsu ene tenaye ono nso no oye ayimfie ayimfo no bi ohene ba mensa bonsu yo Osantehene eko school na suku a odi ka koye no na efre no RC e kan RC aya na any Roman Catholic primary wo Asante New Town na Ash Town no free ase and oba Bantama State Boys ndi oba State Boys na ho no wie ka na ko school no nkora mu de no na ekonom fiedu ndi wie na wanya sete abodin krata ye frɛ no MSLC Middle School Living Certificate de ho ena onya
na yi owie no osan toa so eko secondary school na secondary school no ko no se hwiyo so ya omutwa ne tia efre no sewas ndi se hwiyo so secondary school no ko na osan ebe ko obi kan ho ewo osan chiritwie secondary school ya no so omfre no okes na ofi ho no na oba obachira de kakra ansana oko school pon ko na ye IPS yeah Institute of Professional Studies won kran Legon ofi ho no so wanso ho osan kotoa na disua so English abrochire English mampomu ya London ya school bia odika ko na polytechnic na abrochire de ka polytechnic ra say university Northwest London Polytechnic na ofi ho no so san ko biem eko North London University ya ho no Human Resource Management na okosua yo oya juma nso owie school no wa brochire wa okoya adwuma Canada Mutual Insurance Group bi no na omkoya adwuma Canada okoya adwuma Canada kakra no 1982 ana afe apem ahankron aduotwe mienu mu no osan ba English broni krum bɛyɛ adwuma nti na kyese oba ye no mfimi no achi ase mfimi ensan achi na okoyɛ adwuma processing firm bi UK no ye 1985 mu ho no afi apem ahankron aduotwe num mu okokoyɛ sa adwuma no na adwuma no yemu no na kyese esese otwa nani ba fie nti osan ba Ghana ya afi apem ahankron aduotwe nkron no mu no ana oba Ghana no nso so no obati ono anadwuma transpomec no ade ana wo moye ne se wonum eno obi pe emfidia ana enoma yede tu agudie te se sika akwa omo nana omo ma sa nipa no bie ndi burin kasem no Ghana equipment supply mining equipment supply na yi no na dwuma no obie no na eno ho adwuma na omo ye na adwuma no ana oye na asantehene konwa no toye ndi ne maame yi no se ne maame no samre ono na oye santehene ma na afie ko bi se wampem ya otosu mienu ona no sandehema na osandehema nso ana ohene bia asandememu no ansa na baba be hene no ohema ho no ye fa ne se wanye onua obeya o maame ana se onana ana se ono no so na obefa ansa na baba be hene nti ne maame no ana oye sandehema no na yi no se omra meye osante hene enti afi apem ahankron aduokron mu no abosome etoso 9 da etoso aduonu nsia mu na obeye sante agura ope asem na obusai na agura odigigi nani asem na obusai na no ade a yefra na kenkan pa no menka nkum wasoboa yese oka omo pa kenkan pa nti normal onim bia wa bin nyina no dodo no afira kenkan nti okan pa na enwom to nso onim nwom to pa efise ne papa ade a na oye pa no nti eno de emse wo mojam enwom to no na asa
eno de enyo bi na be ka kire wo so o da paka mu ana se kire esi no so na ne dom di na chi a wote se ana hu se o to nwom no bi na o san so ndi asa na nwom ya de a broni agro bi so ho eno so o pepa o de giginani eno so ene ade e friend golf minim ni twidin na emom de se ade a broni na de abade ya na mpempi no saa na nyina so ye be frɛ no golf yo o yire e wo ma kane no nanka osande ne de wa wo de a yi opeso ware no nyina achi no yesan e wo afie ahodo bi a wo be ware afiri mu no ahiyire aware saa we no ye be keka ni nyina abom ne o mo a ahimfo abetwa mu kro agya o mo ho nyina no o mu nyina wo fo mo ka wo yire no mo ndi wo behu no osande ne de nka wo yire ahasa ne akire ono ba yi ene omo mtwa mu na anu ye yi no de omo afa ne se onum yira omo de no beba no ana omo no be ware no no ono ana sebe enyado obeye omo yire nti ono nso ba yi ne yire eye ba kope na ne yire ba ko no one ne womba na osande ne de sebe enyado ye nkan ne ma senti ne se osesa edom ena ofa omu nyina ase ne ma ena ohwe wo mo nti enhye da mpa mu se wo mienu o miensa ne wo nan wo ema eno ano no se wo ma ena wo edom a ohwe wo mu nyina afa omu se ne ma ne wo mo ne yire no nso a ye ka no nso firi oye lawyer ni ba ya ni din ne Lady Julia ameni ansa na obeware abeye Lady Julia Osei Tutu no na friend no Julia ameni ya ye ne papa din ameni ne ye ne papa din ono ade ye friend no dwapa nti ohene yire dwapa oye lawyer ni na ofiri achem abuakwa adade ntem yo enipa bia osu na oya hene de a na usuno ya na etwitwi osande hene ye obi a oya ahunidie de open nipa mienu a ewo Ghana mamu ha mse wani fesa wani kanya obetoso mienu na opa ahunidie pa se wa hu ne dressing kra no a ana se na hofa me obi na beka kire so opa ahunidie osan bre ne ho ase na odwonso onye gigigigi nipa obi a bo odaboko na yi owabotre na osan yire no ho ye adwuma sebe anadwo awio anwumiro se de ono a atwa afena swai ka kire ne manfo no oye ne sa pepepepepepe eno ma bi ho no mo a ono a kutambi na oye na oye obi a yi onkasa pi chokrodo nyesa ena ote ena ehyananum kura na oyiri ama obi yese ne nsam go chese ohun so obi ho kire no a na aye na so die ebi obefa obobba wura bia no a obenya moa de ama nipa na se nipa no kura no enye sikasam anye na se wasam hia bi ena wo ho kire wo mu na abebo na amane a kwam bia so obeboa oye sande hini enka obi hu se ohene de da bia na chese wani abre a waka wani mo asiso onso ontesa chese one na hinkwa nyina di agrosre eno nso nkire se odi agrosre no uto amane ne amamremre mu a odo ho chew one obedi no se de esese emra no ne obedi no ena asenie eto ho no odi asem a no hu oka enokra wasem no mu ama wayesa ama omo abonten kra to ne din King Solomon
enti omo muni no ana ma ben da na ma hunu da ene kwan ofa so di asem no omo amom na ato ne din kinseromo osan gina ba bi se o kasa ewiase ba bi a ye be fra no ekọ abrochire mpo na wo gina ho se o kasa onye obi a cheze sebe enwoma ni ho a ontimi nkasa wo enwoma no wakan bidie nanso obi na no so o kasa enya de a ohia se enwoma da nanimu wo ye eno na broni fra ne se orator wo ka ema te se obi ohwe enwoma mu oye obi nso a ohwa de yie pa ohya de nso na ohu enipa ende ana ohu bibi ena emfie bebro se ho ubusa ne ho asema obetimi aka nani bo obi anim ba ko mienu a osan hu a okai ono agora na be kire o se oni asomasi se yeshia wa ha ne ya de sa ade no ho a ena ye ka se yi a obroni pro bibi retentive memory kire se eno ana ye ka no se wo hyade nso kaya de enti se o ka se sebe wo de bibi ebe suma no a na je sa agro no die enti na ono ase pane akura frito ba bia oni ho a ohu na oteso ena ne ye mo no nso no ade a obroni fra no diplomacy se onye bibi obekeka nsam na ayawo ya se ade no a oka no se sebe oka nsam ekwan obefa kwan hodo so aka asam ama wanyantiase ya onkeka bibi a kire se ebe bu abamu ensam a oka ekire nipa na osiesie nipa mienu ntemu a ogina ntemu pepepe ya kire se obi anso ofa ne ho se sabe obi anya asam kra ono mmom na anya asam no obefa no kwa obeka no kwan bi so a ya kire se wudi fokra wa utim gitum se we dem difo emma wo ma odi wo ma asam kra na bi ba bedase se medifo de enso medawase enti openokra nso ya sabe ne himfo no kra no a one wo monam no se umiawani na asem a edin se den ya sabe anya do nkebe ebekwa ko wie se obepam wo no ana se one won som bie mu no utimi yi animu enokra wo mu eka kire na utimi de chew kana metimi aka bie ebi se ye ka se ye ka ade be san ana se adaje be boye ne santi kakra baba madwene mu no mede no betudwa ene se ade a ye fra ne se nkoda adesua enkoda omu esua de ehia no pa enti wahyeda atwa sika ato ho ya ode boa nkoda adesua ya ekoso na Osei Tutu ase to amaya kwenya foforo a ye betimi ye asuawe kane no se mijani panima na ehu wo mi nsuwe ama me kwan ama metimi agina ni padomani eba enso message fit menya agi abroso medana se na me mpaya ni so obegusua ayesa program way ama minyan mo mudi machinsu ebetimi ebeyihu efri omumu na omesua de foforo efri ha no medana se na wonfama asantefo mbanko a Ghana mamu de gise wa ubetimi aben no na wasu akire no de scholarship no mfa ho so wo santini ana onye santini waye piyama obi ahu ena osan ko school bi school bi to yan safra no ana school bi ebe ka o mahia kyerem kire no a eno nso so wo okuku sika ya mu oduro e de ma wo ma anya baako anya mienu kyese ye kanya ye ntimi nkai ena ensam a ehimfo nsam ene nkrofo nsam a ewo koto a
kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ fa lawyer for nsɛm ɛsɛ sɛ fa mfie bebree bɛtɔ so manso sɛm otimi ɛma anakrachefoɔ ɛtwerɛ krataa kɔ sɛ wɔsrɛ court no yɛnyima no yima no a na wɔbɛdi asɛm no wɔ fie obedi asɛm no sɛ bia nya do to da bi kura no a bia sika ho asɛm a na sɛ ɛdan ho asɛm ɔno atimi ka sɛ wenti ɛna sɛbe montam bɛ basa ɛne mema obi na twa tietietia wayɛ ade bi a yɛfrɛ no sɛ teachers award na afi bia ɔdema wɔyɛ ma santeman nanso yɛnka hu sa santeman no ɛnyɛ ba bia yɛfrɛ no Asante region no nkoa na yɛ santeman ɛkɔ ayi regions foforo nyinaa mu enti no nyɛ no nko woyɛ bia wo ba bia woyɛ teacher ni ya wo kyerɛ de a wade kyerɛ ɛso ani aban ma bidie nanso ɔno nso so atu asi hɔ ɔde ato no ho so sɛ afi bia yɛnkɔ na ayi aban aso ɛyɛ ya otimi hunu sɛ we teacher ni papa we teacher ni obɔ no modern yɛtwerɛ wɔ mo din ma wɔ mo a ɔma wɔ award jese abasobɔde yɛba mmea foforɔ te sɛ kuayo a ɔyɛ bi paa ahotɔ anaasɛ health apomdin eniamai ɔde ne ho gyim de ɛsɛ ne sika komu ekom ɛde boa yɛto yɛ ni hwɛ manhia a wobɛka sɛ yɛtɔn ka ɛwɔ manhia nso kane no na nte saa ka sɛ egu manhia ne nyinaa no ɛyɛ enwuma ahodoɔ ɛna wapɛ ebia de ɔda no ɛne ka ɛyɛ ho adwuma enti yɛba sports nso a anaasɛ agudie ne ayi a kɔtɔkɔ ɔno esini naso ɛnya no nko bi kura na nyɛ ne team kɔtɔkɔ no obi die foforɔ obesu kyerɛ no a onimdie a ɔde ma wo ɛmoa a ɛyɛ sika mu o bibi foforɔ mu o ne nyina ɔde boa emire bi ɔka bibi sɛ na house ne kɔtɔkɔ ɛbɔ bɔ na ɔse ne mieru nyina ɛyɛ ne dia wɔka kasa bi wɔ hɔ no mu a emu dɔ asɛ wanhwe ya ɔnte ase nsuo a etutu no wɔ mmea otutu pii ɛwɔ santemam ɛna adansie ɛnso mmea pii na no nso so ɔkɔfa enipa firi mmea ba sɛ munsi adan na Ghanafoɔ enya bi entrem ade a yɛfrɛ no sɛ ahunidie ɛyɛ sanitation ɛno nso ne ho wɔ mpa ya ɔbɔ ho modern ade a yɛfrɛ no tourism enso ubohu sɛ ni museum kuma bi mpa a wayɛ Ghana ha nyina museum bia ni hɔ a sɛbia nyado ɛto no obia ba wanwura Manhyia Palace Museum a ankwankɔhwɛ enoma ɛwɔ hɔ a ne ho ntɔ no wasɔ ɔno ma ɔmyɛ kente asene ama amanɔnefoɔ ɛba a ɔmo ɛde ɔmo ani hwɛ bonwere ɔno atimi tu nipa sɛ munni ɔmo anim monkɔ bonwere na monkɔ hwɛ enema a yɛyɛ no wɔ hɔ enti ɛhɔ wapagya kente sɛm mu wapagya adinkra entomayɛ wapagya enoma yɛsene ɛwɔ ahwa wapagya nkuku a yɛyɛ ɛwɔ pankrono wapagya nyina ɔde yɛ ama amanɔnefoɔ aba enti ade ba ko so ɛwɔ hɔ ne sɛ ahɔho a efiri amanɔne ɛba nyina ɔmba ɔmo nso nkranko a ɔmo de ɔmo ani hwɛ ɔsantehina so ɛyɛ di ɛkɔ ɛba dabia no ahɔho a ɔgye wɔ ɔno mo yɛdi ne fie yɛdi na adahemfie ahyerefire ɛno ɛka ɛnoma a ayi ɔyɛ ho wasan ayɛ bibi a yɛfrɛ no Otumfuo foundation Otumfuo foundation wɔde boa ɛnoma ahodoɔ pii
ono ankasa ne noma a oye nti no o ha na school bi afre no ese bramia mo abaso enti ade a friend say PhD degrees ana doctor degree no school pi na abobo na baso e wo Ghana ene abrochire ono ansoso e wo abaso bode ya odema enkrofo obo busumuru kofianan abaso ya busumuru no a eda no so no ono ena ode ya abaso bode e de bo busumuru kofianan obo omampani kofo abaso ema no bosompra oma obiso kantinka donko fodwo ya ono nso yi eka bankings a wa bene mu pa no oma mampani Jerry John Rawlings ajiudin na ajiudin no de ma no isanse nkrofo enti no ma senti no ma bia senti no omo ye ya ma ajiudin no kra no na ya bedane bibi se ebia adebone se bia yaka se asomasi wo jiudin o na je se wo ye eno ma bone enso nye eno ajiudin no eye obi a kire se ono afiri nipem ayire no ho abone ho moden ama wagidin ena odisa abodin no ebo no ena yehwe manhia sede na hote emre bi no wapagam ya ehye ubohu adan a yesisi no ho adan a sebe na atete apansama wapagya emu aye ne kama urisi ho a utimi hu sampa ahimfie na waduro no eno nso oye bibiti se entokwa kase bi sore wo sirem no ye frɛ no dagbon crisis ya andeni ni budufo ya omoye anuafo edisiani a chese nipa ewu mu ama ohene kra ohempopra ote adwa so samre no ni titoe sasa no na ne kan den pa o amanfo de wo ti pempem ya ban de nti pempem ya no ntimi akire ye de no ba mu no nye ono nko na oye de nanso ono na ye de ne to ano ema kire se yi himfo ba mienu eka no ho esiremu himfo ba mienu eka no ho ma saa ade no watimi aso ano ama na dwo ama ayi asomdwie kese aba esiremu ho yehwe ayi a ohunu ho se onye for santemango a na no opagya no ho na otutu ne nan na aduru ayi ukugwa wo Eastern region eburi efam ho ba bi eho na okomfo anoche ya asante mpaninsam kire se one opemso Osei Tutu ya odika ba chichire santeman na wakai se saade a Osei Tutu no opemso Osei Tutu ono aneme ono ne din ena damso ono me nana nimpon e ba chi santeman no ndi se na damfo odini free manfoforo mu bae me ko pena busuafo kokoy ekosrawo enti no ma waye de ese e boso a twitwi